Nana yaw anase Pooley a ode ne kra ne nimpadua nyina se na meka no adi Kotoko achi a wotie ni kasa mu nyina akro se medie Kotoko a ne bekumi me de mewu ama Kotoko nanum nsam no aya na osoro nso woso ye num nsam ne bi Nana yaw obi a ye wo no e wo Côte d'Ivoire na chese eho no onyi ya na yede ne ba kumase na wohwemu a owo Côte d'Ivoire ni nyina na chese oye full supporter na ebusuafo akire mu se eye o maame kra owo eye Pooley no no so woye full supporter o ema eye Kotoko football no enti akwesa ade ne de ewo fia na se wo mojem ewo maame mojem no de nyinsen no de wo no enti akwala no so aben inheriti ne ane maame eye no wo toa so wonu pa chese eye supporter na ya na se Pooley e de support Kotoko ni nyina mu no ye hwie acid go no so ebo team ni ma ye hwie acid go no so me timi wo say I say team ni mu no wo ya gidi wo grant interviews ni ade ye Kotoko fo ko bobo wo ha ne hefa kra Pooley yo bi a wo bedi akire na jama de woni mo shepa ene busuafo se ne omode na yo afom ewo Kotoko eye team ni ma no ode acid e hwie go no so ni nyina mu no wanwu na se ne wa ye nipa a wo form abusia no eno mo na yetimi eyi na afiri asabre de ebusiafo enso gujama chese wo musu wo hwe na yawa yese wo yeni papa se yenje wo fasefo agro de oye very calm wono wo kasa obeba mo ansa wono wa kasa oye that type of enkrofo ni bia ne ho ani kan yie pa ne wuo ayeye abusua edisu ye nuanom GH page fo ekopie mu ho edi nkomobo anase ne ekoso dadwo ekoso nyina ewo fie dim nyina wo makofa biaba ma yenhwe mra Akasaya mo yesi onyini wa bijan abrebe no ga ya obeso Kotoko ha ne nkola abre mo ne maame nyina maame ne wa enti wo mu fie nkola abre na maame de ne kwa bijan enti abijan omo wo ha na maame de ne oba ko ti maame ni nyini ye no maame de be fa ne ma wa ha koton wa abijan maame ni nyini ya na eso oba fie no enti abijan ntokwa Kotoko mo bi omo ko boye ma ntokwa si ye ma ye kunku ni panyina no no ne maame nyina support Kotoko enti ni Kotoko na ye maame no na support no de awo ne ba na maame ne ntokwa sa ntokwa che ne si abijan ma ni pa wu bebrebe no na maame ne pa ba enti tembia na maame ne ka kire ne ba ne se de Kotoko sitie no di akire wuo na abewu enti wasere no onti tumfa na won hyehyem na tam no so asa edika rewura ti wo ka hwe me nue wo ya ifro krata de hye na Kotoko atare abusia Kotoko de na hwa nani agye papa na ya obi anakoma do Kotoko Kotoko di eche ko tumfo fie nyina ama se si ame no ka se o tumfo ni mo no sala na yaw e Kotoko ni na akechi abebi okuko mu man hene na pa so ko bo di kire o tumfo wo si sani ame amedia no ni ya kra di Kotoko echi sa ntina na yaw nyo obi a wone na basa ya de ne ama basa na timu no do timu no na bia na ya abeko bia adame bra ba akoda mpam yesu yesie anajo enti ade anajo na nko be ma wo ka ho bia be kwa akosie ni nuai wo se Kotoko fo bobo wo bobo do ma nkuro enti yesu wo kwa anajo na ade achi a wo ho abobo da bia ni Kotoko fo be kwa na ya woni echi uti TV ho na me ma na ma hwe ofa Pooley na ti radio eti TV so no ofa Pooley na ti TV so no eti ya te she ya tie tu bia ana na jo ano pay anu akwasi akrabo akaza no eti ya swaga na mai ti tsiru kuma se mai ana tu voice to you nana e mo asetia nana ade to ni nana ya kama kom yani ata akoko wa tira ya sraw atantini ni bia na ya juma bia ma de ya juma ma ya medase mebusuafo nyina yakọ ewuo we wo hwe maame na ewuo no eya wo ye wo fase wo didi e ma no wo fase mu bi edi akwantwa akra